ye entitimudie bia eya oyiri jawa eya ompre jawa eya ukuru jawa eya na owu entitimudie de eya siri nyina nebo jai sunshine na fiawra ho mi be Kofi esenie owu mi e heba bibio ababulu aye jaisue na usuwa yedeni o ana aye jaisue na usuwa yedeni aye bobo na wuni biemu ane chamu abubu ya na wuni biemu uniati na usi ahini ti na usi aye bobo na wuni biemu ane chamu abubu ya na wuni biemu ahini ti na usi protocol and one actually the Akyeamehene man sabbath into a gas and you come on here that's actually producer move on doctor one penny so meeting so meeting Abawa Sarah say any bra soja and can near soja say no of an impong na die na na krono etu abaya wo krani shrei owu atimi suru mu ofa na odi mi janwan wo sre se amonye na no mu adaroma mo fa nto anya obi ase molo market fo baby ana me wo fa ai na no ship Kwamfo aye achuma samne omadura beti ana na no abema wo sene abema wo modaka sa
quality there, So nana no madaroma besira monidi ekasakakra nana no masira konya nana Akyeamehene ebusu apeni kwakusu wadaroma ani adofo ne jamfo na modema no afemme ene maso enche bia ena molo market fo abechiae molo market fo baya hacho ye ni jo ye yesra mo kasa na no osoro I molo market for say omone me wofa nana nana Akyeamehene eneti wo etowade wanya ne pa bi koi omontumi hwe ne sapan anase mane nkosa mandeja no okono okotu molo market for edikan no omubisa ne say nana na wo bai omo mo wajom say wo say no wanya bibia nka na kire se encheye etu omo baye omo kita wo mo snap strada omo tenti ade emienu pentu na madaroma anofuma na ade pentu omo kita omo petia owo ani yehwemo ana wowo ade yehwemo kase ne se no omo nim se na na ekwa ba nanso bamu owo ni made eche won mu bi so odi obidie eti wafana na afiri wo mu a won mu da yeso aka kwantuom no mo ne hwan po na bidi nkomo no mo ne hwan asusu asem ho o mo so mo kro mo hire fefefe ade kokko akoyani won mu senti ade million mienu eba no na na tie na udru kwanso a de de sika ye bia wudi bia ye na wudi bi asum na nanum a wu be kwa akoto wom e wo bem na se ne molo market fo be tina ha wo mo kasa kire na nanum atira nkonya ane na nanum empenifo ti mi so mo na mi tina na na chichi ene na busu apeni anem ena mi bo mi mu ase ena me da o mu ase wai ma wada roma wodi hwe ne be kwa akoto ya papa cha fefefe e de amaye
Yo. Nananom asuna abusia krora. Na Akyeamehene enkonya efrimu. Nananom adaru mebru mesibo bro. Sadi krora. Nanabo abakwa kutwa so toso nine. Ene nananom atra nkonya. Ahimafo eka ho. Nana abrache wa neba ninua ene ni bibia ne dafo. Empani se wadaru mebru se wo sika. Undi bi ensere nananom. Asasi oya ye wo suyi. Bibia onipa be ye disika bebre du bi agise unya asase. Na mpo wawuo no dise onya asase. Onyankopɔn twedi ambɔkɔ abɛbɛsɛ yi adɔ. Ɔbɔ wi ne nasie nyinaa wo wie ya no so ho. Bede nsasie nyinaa ama nananom enti nananom mo yadefo sere obi a waka. Piao nananom nyame dom. Nyame nim sɛ mo akomam ye han. Mo eno ɔde na japade ɛhyɛ mo nsa abobetimi ahwɛso. Wa fa anhyɛ sɔfo nsa. Wa fa anhyɛ sɔre pani nsa. Wa fa anhyɛ abusua pani anase sɛ bi okafrache obi ansa nananom ena Nyankopɔn. Twedi ambɔkɔ ne sɛ yadom de ne nsa ase ahyɛ mo nsa. Na emom daachi mo na mbekɔ akɔbu ho akonta akyerɛ no saa ta na megyina baabi. Ama mu akonta pa de a na matweme ho. Mu bu akonta papa de ne mo somfo mo Akyeamehene mo yere ene ne mama mo ne yo na mama mo piao Nyankopɔn so mi wura Akyeamehene fa ha na besiri di wadim wura nim ne fa no kɔ osoro ho me se mi wura mate ma oda roma na manya heaven akɔ aye nana ohwim Kwamfo ene o
tu no kwan na kwantu preko okọ akura a ofre akura okọ nsie do yanka se wokọ eni do muntie na muntie ni yi eye bema ene wo ba enti na bema enipa ofri mu a yese okọ nsie do onko eni do enti wa na wo hwe papa ya no wa hwe ni yi hwe papa na papa ene do ba wiase bi so wo a obekọ nsie do onko ma me ho nyankopon so ye bema onye oba ntu okọ nsie do dia na akọ nyankopon krora osu wo sika woni bi nche nyame che already nyame na dia che no ene nana no say nana ohwim Kwamfo wasom sompa wasom Beposo traditional council enu nti ne edi nisuo eja okwai ye de titimu eja okwai sabohwe anopa a yabam prenu a ye beko asaba mprensa so a anka amamre ne amane kwanso na nana nya sa de ye no ye ba no pado ne yesremo ne awia ye de kire jabusuapani ye kwa anadwoni aba be yinso ayama nipa kro de ye kwa ye ba bi nanso enam ne sompa na ho brase ni buo na ni die ene ne nokureka ene ne pepepe yoti be ku indi fata no a e fada na akodo enye kwansem no ne mara e pre enwa ene ko biti ho osompa nti ene nananom eja akwampa kurowra se wontuma epo bom entumani dini entity mudie bia eya oyiri jawa eya ompre jawa eya ukuru jawa eya na owu entity mudie die eya siri nyina adunti na nananom se esi obi anya esu anenye kunani eduru anyumra wodi ya usu obi anya esu eduru anyumra wodi na ekoto de so na kunani so wana de na beto so oba kurafo diemam ni wa hwera de kurowra ntima bom epo osi entity mudie bia eya ni duku ni debo nananom duku no debo ni yemfa ni agro nananom tibi duku yi edi asa duku kuro ya edi bipa ya ni wam nisuo na duku kuro ya odofo bi ana obi a ododo obi se na nabonkum oba nchen a otim duku kuro abipa na ni mano nana ohim Kwamfo uduku wakwantu awutuwe obrewu oduru kwa na fifrete wa wodi apipa nananom eyakawa anase chei eyakawa nana nyankopon twedi ambokwa abeba se yadom obode kan nananom ho aduti na akotwere no obeka kire ose bra Mose kwakoje emranse mo aba na okere ye no mbaye no emani yi wo mo asumade no wo mo kawa no wo mo chei ede ma iron se ye obosom foforo ne fama ye ananya me foforo fama ye enu ti nananom siesi wo mo na wo mo de kawa egu wo mo nsa na ayefe nana ohim Kwamfo wo kawa opatia egba no nya kwasi broni ne be kire nananom sabio kafra che kawa hye ene na bibia bibia ntra na nananom se kawa free tete kwasi broni be na nananom ese kawa edi nkapo egu wo mo nsa wo kawa gba no ai ene ewie wo yi ase bibia bekoso a eyisika nananom se wo senti ade emprenya oha oduru kwam na akoto nananom adika oho no a wayi bia mo bi di atota wayi bia mo bi edi ato awiesu na se mpo ma me ya mena no okoduru asema ado ho no oda so ye na dwuma no a ni kongo nte no de obedi bie wayi bia mane di ato ye wie ye no ahemfie ye di proninsa ena ye niema nyina enu nti abusuapani be ka no kore akere oman yi a ana na busua efiri se na ohwim Kwamfo eto ofom yi bibia ye di proninsa ye bia abusuapani de bra mi amse Akyeamehene yesra de chew fa kwade fa koso mo ahoho yewura na Akyeamehene na ekode ye Akyeamehene de ye nsa ba fie enti se na mi wura ekwa ensam ya de bebe bia san fa kwade fa koso mo ahoho abusuapani nya sara me ye wo piao kurowra se di proninsa pantu
Edura nyumra Akyeamehene bi begu fom na ne kwanso aye jojo. Abusuapa ni nyame yatom na ye wie bibi adwoada momfa bi gu fom na ne kwanso enye jojo. Empanin se odofo owu a odofo onkoyie na nso ye die ya anya ne saa. Eye kurowura na Agyapong Ohene ba owusu bempa na Akyeamehene no ofra no bra aprekope. Bodo de oya brantie yenom de ngografo tititi yen na yenimu. Wose ofrawa odru kwanso na se wo mu adikan no wo mu emiemi onfrawa no ekọ na Abraham kukumu a na Abraham on kan kire wo se wo de ofra himfie ne ba enti wo de on kopi kukumu obi me kukum no obepia wo mu aka na gu hane ha wo se na ohim Kwamfo fa ofrawa no never beto mu pem efise wo ye krowra na bo amagobo kudwa zo to so nan na Akyeamehene a wagina wo wuranim adi abu intentere adi akire nipa ba nipa na hu se ampa ade ameyeye misefodi dasia na yewie na yewie se de ya na o muka no no be ma bobra de besi ni ya de firi oba papa a o ka no ho krowra nananom omoyerenum krowra ire nana ousu eyire nana dankwa ire nana afradu okese ire ema yise ye de emema na de man ya ne atete ani kakrakra na de ato enso mai yukuro yo obso dom ja ko maboye enso omoboa obehunu atoduku akoba na maami wodi krom na ye de na bosa ko homa enso eso abroso aja se ya na yire eka ho omaka omo abom se prae million baako nana ohwim Kwamfo udru sia udru nana no ho ewa kura akra ebia na wo kwan kura afu na wunya obi mbo ohim kokura de esisi de nyi ohim babunu wuyi usika wo se je ne kobo kwan ma me na memfa so chronity ayana na kontihire muamunim se de na kontihire wane na ohim Kwamfo etie omu ti se anuafo omu didi bom omu konna ekra na ema pekro omu kobom na emom omu no ba no ba ko enna oh ndokura na meka ndokura edituo ohene anasa akonyadie no enye ye ne ekopem ma ne peye onyankopon twedi abokwa me basa yadom ma pedika akonyadie mu okachire David se David Oyerepa ya hanson obrafo ya hasa se enso wo ade na wo kan kire mi Nyankopon na me fa bi kan me ba to me nam kai babro no me nam kire na ohene bi wo ho na de brafo ya bi se nsia pe na Yerepa ya ba mi ensa mo se na pe ma onu David die no ho ba bia na kontre se mo hwe enisu a ye tie ni nisu a egu fomu a kontre e3 nanso ajakra mu da akra o se abasa Kontrezi na ohim Kwamfo one odo ansa etitibudi ama wankra no one ne ekasai wo se na bifira dwuma kofie ekowi ase a na chese wawie yere no de a wo kuroi million baako je na oduru kom na de hia ewo ho esefata bia no wo de aye na no se be so madaye pa obi a o de ho fa do bia bra enne yado be konsiedu nana bia de ho ba bi dudu bia wo akọ yare ati biam kitu ebi no se yare ya ka kire nana no mra mesa yare na fe ohini bia ho ntore ni ntimi nsom mo kurora se ene ne ma me nana brache wa a o ma kodima ebisi nana no se abusua e ma mo dabre fadi e ma mo yako e ma mo kafra mon kafra nyame adom na me kire ni se die wi mo da ase a na yesa akwa kohwe ye nua nanim ye wie ya na ye de akwansere to aso ye ko ne akoboa ye ho aba anadwi aba beto aso that's here na anchare kura ena nana enti mbu ama katachie aye Sekyere hene eba bechi aye Sekyere hene se ne nyonko brebo ena na kontihene Ninyanko brebo
and Nana Akyeamehene when you're going to break one O2. Sekyere was saying, on near Waha, or to the Yamia Dumwa, on near Waha. If it's a Sabi, baby, I don't know or your Enna. Nana 80 woman Katachi Baya, Miriamiansa, Ninisi Diano, Yen, Nana, now you go for when you're going to break one or two. Udru Kwamwa, the Edisikaye Piano, what do I? Dacia Nana. Kwamfo the first say Okono kwashia busha pani mama when the baby kwa now otunu no bisani say na wo ba no dana ka de ya won ka che ne say said ya busha pani mama when the baby kwa no eja wane ne ma no sa no omote wo eti so amana rechichire ana omani de chembrabuo na wanyeja one ne ma omare ne mu no na said ya ma dina Ekasa chire na nanum no. Asida forma na Roma. Mo kwada ma dan na ase e ma ye. O woni so o ye sremo a.
Sarkodie. Yeah. Osi brekete si banti makodie. Pia. And what can I say? And so ni braba. It was his son and no kakra near the digit. Ya the kaka idea. Pia. The boy died sometime the fear round for me, but Kofi is any. Oh, me. Heba. Bibian. Aye, Jaisue. Now, Usuaye Denio. And I Jaisue. Now, Usuaye Deni. Aye, Bobo. Now, who will be a more? And a Chamua Boboya. Now, who will be a Uniatina Usi? Ahinitina Usi. Aye, Bobo. Now, who will be a more? And a Chamua Boboya. Now, who will be a Ahinitina Usi? Na usi akika wabua akasa tu wabua yensa huna rakwa ye dafwe yezawogwa yezi obaya buodo sibirekete si banti makoti ye Makoti, oh yeah. Anna will be a war. Anna will be a war. Bibi asyomi na yo minti yo. Anna will be a war. Anna. Akyeamehene na wo sa wonte ya na Akyeamehene wo masemo ya brother bebru nananam ankamon trance ema esum entomo nonum abo semo amfa hwe ankamano na mu buada enkonwa buada asemo aba ede ya wasemo no mkwai Abusepani wadaroma nananum ebeko yade nana ohwim Kwamfo ne honam no esa bejaw woni wabusua mo behwe no kopem se nananum bekwa kobobo omo aba webe nonkron nananum wo ha yeba yebegro yebesa ekopem dumienu na yewura ene nananum esai nananum sayuya atiami bedi animu na yede nana ohwim Kwamfo akọ akura yesra mo hwese nananum beba abeto abusua no enjina wa ha enkoba se ye bensaye na nananum na enya omo amane yenya amane moma ye meto mo ne mo do bi nyina wa ha na ye nyina mfa odo emodomu ni mfa ba ko ye ade pepepe yo ne mfa nya nana ohwim Kwamfo ekwan ne mfa asumdie mra nananum Beposo man nyame yadom a ochira abusabani bajo ochira nsaye o abusabani ochira ensaye o nyame yadom ensaye o okay yesrese obi amra ahemfie nyame yadom a huebe enam se ayiyo entrance o nti no nonkron na ya trance wa ahemfie ensaye e baso se de be ya nana ohwim Kwamfo ebetimi asi nanam na fi ochira yaye na brempo yi o sorry so nana o so ajo sorry nana sorry asi nana ka so say no the madam for papa kweta me I said nana say mi na yo minti yo ana
Kadang.